Order for my mama Kwaba Emra Adom TV. Nkuranhyensem dwumade a wo hwe ne ha Ghana ha we pe na benya no se me ne de hye hu nkran ama hu akwankyere o abrabom me amede dwumade ho kyea me edin am ye so ni tekotego but obo we din aka emede mate me dase na ye koso a ka nioma se ye ma esombo ema ya brabo on se eya na ye nioma ema nkrofo ya na ye kansem ehye obi nkuran ya na ye fa kwanya bi so eboa nkrofo na emene do ase ye nyina wi ase bi sa de na meso metima ya ma me ho na ene de amede ba na say start valuing the lessons from your mistakes and failure. Start valuing the lessons. One will say abraba ye boy obi anu ho a wo ye bofo a wote asase so. Paul can say there's no one who is perfect. Enti kwan bi aso no oye bibia sinto beba ho. Tele bia bedi nkuguo. Ebia akoton ade ne ya nto ni nyinara. Ebia na ukosua ade wan paase. Ebia na ware no anya abri bia na ukunu be bibia be ofe ana oyere be bibia be ofe. Obi ani adwuma na nya bre bia na ne suban bi beda suban bia de be wa ne gye. Sinto ani nkuguo eka brabo akwantue ho. Sesa woje saa de wetumu prekope. Na bisa ho se sinto ba adisuade ba na betimi asua free me sinto mu anamfom so ho anam nkuguo ho. Mistakes are made for you to learn new lessons as you correct your mistakes. Failures are the stepping stones to success. Obi a wadi nkunim bia no ni nkuguo mre ebaye na hwase mre ebaye ni sinto mre ebaye na empo ne mfom so mre ebaye na sede ogina asa ne ma wi ano epa aduro ene empo kuranhye ehye ne nkuran a wo free mu no ennene. If you are not failing from time to time, that means you are not trying hard enough. If you are brabo ayeboye baby wa wonko hoda obeyira na wo yira na bisa ya kire okwan na wahunu sana brabote abrabo ya akwantuo enye emu nioma nyina ye enim awade ya akwantuo enim ade chimu nsem nanso sinto beba amfonso beba nkuguo de ebeba na enisi agina we no edi twa ho ka na sinto aba magyamu na nkuguo aba magyamu na dabi nkuguo no de nti na ebaaye afomso de nti na ebaaye eden na meyoye anama nyo adwen be na medwen anama nwene kasa be na meka ya anama nka ama sinto ne mfomso na aba sese misisa se ne ma wemu na ne aminim ne mekopeka ho na meyo sense metra ho abosobo twidwa asu ede masam akosho obi ese utwana muntu abere biara and then appreciate the fact that you have to push yourself beyond your limit and transfer ko say me dey say na minim say no man is dabi say utimi botra ne awunim no so na nya desuade foforo e de ka ne awunim no ho de mpo wo yo na sesinto ba e san say wo try say obeya sinto aba nti why bi na wo hwara de na akọ anim wa ho say utimi ka kire won say big achievements come to those who make big trials. Abosobo kase eba woni a ona desuade eso nempo woto ana muntuo kase na ade da bia na atefa ko oh mayemfo so da enti misuro se mekọ foforo ebia mayemfo so obi yemfo so obi fa ha na ankoye meso me nkofa ho obi koye no odi nkuguo dabi onye obi sempo obi fa ho no yemfo so a adisuade be na betimi asua free mu obi fa ho na nkuguo baaya ede na betimi asua free nkuguo na waya aboatra suban eye da bia de sua suban enyina so any sinto ni nkuguo mre ni mfonso baaye you say experiences are the best teachers nyemebo experience is your best teacher se okoye na ankoyi a osua de na ade akọ anim afi start being polite and kind to yourself. Ade emede. Ma woni so wankasa. Na wankasa ya ho adoye. What na make na say? Ma woni so wankasa.
ne empo ye ho adoye obu a woni so nipa na wankasa wabrabode woni nso o kasa obi wa na kasa na manfo dwane o kasa enkyere ni so wadwene enkyere ni so wotare hye enkyere ni so usuban enkyere ni so ma woni nso ho na bi san se de na metimi aya a ebeda de se mani so me ho